Abusa for makwa baba Emadek TV so me pacho and then your first time o hwe Emadek TV am pacho no wa follow no wa subscribe am na wa share what di one dance ya true be say omra meka Emadek abusu ko no ene me the news bi na ebrem ya me the news bi na na mframa no manfo bia pese se maka cho se nsema ekoso de se bibi ekoso bia me de bre mahwefo ene matifu na yenko ne yenko tie news na ekoso Ghana enkoti 9th June na Green Ghana Day ye de ase yen ani so se oman yi mu afana nyinara obi biara ye nyinara ye rebom na ye dua nnua opipidu me 10 million ye bedua ni oman yi mu na afa nnua ye dua 2021 and 2022 no so ya hwe na ye gusunsu ya dodo ho na ye hwe na anyin. It's Green Ghana Day ye ochina 9th June. Na my share concept and kasa Green Ghana Day no ho ye dey. Yo me da say. Green Ghana Day ni ye dwumadi bia omampanyi no nyafo na na dodankwa efufuado. Odisi ho say yemfa empeja omanya kwan nyina ne danso. Na nsɛn niema bi resɛe akwan no nkrofo tumi kɔhyɛ nwura no no wo obunia wɔn ɛyɛ galamse wɔn ɛkɔkyere mo a woni tumi nhoma ne nyinaa ɛma akwan ne sɛn na Forestry Commission yɛ dwuma so na yɛdi ɛne sɛ bribia yɛbɛbɔ man yi ho ban na kwan no agina nanan subiom na ɛyɛ ade a yɛn de yɛ dada yɛ nnua no yɛ dua dada yɛbɔ ho ban deda bribia me fi sɛ wɔde adwuma ne si hɔ na eyi di omampanyin hyɛ sɛ omanfo nyinara mfa wɔn ho nyem sɛ ne ɛbɛyɛ a kwai no betumi aba ntentem nti mofra mpanyin mmea mmarima ankrankra nnwumaku wɔn nyinara wɔn fa wɔn ho nwuram na yɛntumi enye Green Ghana Day no afei so mmabun a wɔwɔ hɔ sese na ɛwɔ sɛ yɛkyerɛkyerɛ wɔn ne ehia a ɛwɔ sɛ wɔdua nnua ne enti ɛsɛ sɛ wɔntwa nnua basabasa fi sɛ daakye bi no yen ni ho a won no oba besi yan ana wo be policies wo be hihye mra wo mayi mu nti se wo fi sabri yara ye de hye won ase na aka won ho bi se panyin se wo fi ntamborasu a na wani bre wo fi sabri ye churchere won se ne wo dua nnua ne enti se wo dua nnua wo di banyin na ebema nnua wo twa wo twa ne basabasa no eno so abrase nti Green Ghana Day ni ye ade a efa omanfo nyinaa ho obi biara wo ti oman yi mu di Green Ghana Day wode a mate na ye be hwe se yenim se Green Ghana Day ba ye no enfie mienu enie 2 years on se no ye be bisa se na echo response no so etisen me pa cho yo 2021 ye say ye bedua nnua opepianu na yewie ya yebu nkompokохwe yen achi yekohwehwe yen homa mu ni ade ne na se ye twem be ye opepie sia ni achi na 2022 ye say ye bedua nnua opepe aduonu me kire 20 million yewie no na che se ye twem nnua no opepe aduonu anan ni achi enti ye say afide ye beto so no ye aba opepedu na yewie no yebu nkompoko yengachi kohwe se nia yedua infia bien atwem na teden ana nokware ni ye call rounds no ye hu se ohamo nchichemu aduoson me chese 70% na etumi agina ne nan so a worry nyin fefefe esi Green Ghana Day no akoso yiye omanfo nso agya atum chese yewie no mpo 9th June no last year etwam no omanfo gusufre wo ba yan asue wo ba baby sase wo benya nnua ni biara ana na echese nipa eje Green Ghana Day no atum yiye wo dimrika ba beje nnua ba na wo kodua saa na afin so erekwanen wo behwe se ne afiti joda ye sha se ye riche nnua ma no wo yan asue ho wo Gimpa Road no wo behwe se ne nipa dimrika ba wodi won tiase namba won abebo dompemo office a worije nnuama no koroni na eye anika yiye nti Green Ghana Day ne di omanfo agya atum nnua a yedua ye no so ni nyinara ayeye
Na yen share da ben na Green Ghana Day no da ben ye dua nua no na team ben da so me pacho Green Ghana Day ye ochina 9th June da etosia kron ochina fida na yeri ye Green Ghana Day no sada no obi biara meje di se obi biara wa ye na dwen se obedua bi ne de sesebre ha no wakoje ni nua na so nkoje nso a omo Modiganko Forestry Commission asua biara a awo mensi ni mantam biara a wo manyimu na koje wunua na ochina Green Ghana Day no ye nyinara ye nkodua ye nua asenti a eda so no eye our forest our health wo brofo musa na woka no na michem wotwi ma meke se yen akwai yen mpomuden kwai yen mpomuden beyen don hwiro aduonu anan obi biara onni ho a onya akwai so mfaso insu anopai wonom nia wodi agware nia wodi horo woni ma ni nyinara efi kwai mu na afadro ben mu aba ufi se kwai ni ho a yerintumi ntena inframa ye humi nnua na esonso na yibone no na de papa no amayen na yetumi ahome woke se won kwete wadurumra ene ahaban kan no be wo se wo sa abo bia ka obi wo sa ade atobi so wo so omonte wadurumra onpa beba na okura ahaban bi ni nyinara eye kwan mu na abrofu duro abibiduro ni awode ye no bebre na rafik yen akwai mu inti kwai ne ehon faso no de yerintumi nka inti se kwai ni ho a yeni apomuden na yeni apomuden so a yerintumi ntina inti asɛmti ne ye our forest our health yen akwai yen pomuden eyi no bot ne tofa mayen chese esese ye hwe yen akwai ye fi se eno na ema yen pomuden enua he na yedua no nyamba ochina onyame adoma ochina ye pese yedua enua opipidu nnua opipidu na yebedua 10 million me paucho you 10 million na yebedua obi bia nkoje ni de wa wo nkoje wodi bo modinga ko Forestry Commission office biara ben na koje wodi na ochina ye nyinara ye nka mmom na ye nnua se ne ye na afia atwam ne mfia bien a atwam na bribiara enye fefefe na last year na 20 million nnua plants anase trees na yedua ye adena this year mati so about 10 million aya me de pass we bisa me sa se minia bia ne etene se yadua nnua be ye opepe aduasa mfia bien atwam me share 30 million inti awosa ye ma ye ngani kuhu na ye hye na ejina na tumi nyinyiye eni nti na afi yatel so no inti afi ye redua 10 million na ye nwie nia ye dua no mfia bien atwam ne afi atwam ne ye be ma ye ngani akoho na ye yadodon ho ne ehia nsu ye gugusunsu ne esese ye bon ho ban na nnua no atumi anyin inti eni nti na yatel afi target no so dia ba opepidu no na ye hwe we be kasa dwumadi amudie no Forestry Commission eba no Green Ghana na fahin robe kesepa na mu play ewo mu me kasa me di kan case Forestry Commission di yen dwumaso na ye di eni se ye bo oman ya kwan nyina ho ban na bibia ye dua nnua na ye hwe se akwan no ebegina na nanso enti se for sale seedlings na ye bedua no yen kasa na ye we be wo ye frɛ ho nurseries ukɔ ha ɛhɔ na ye taw nnuama no ye seedlings no enti seedlings no ye bi se wo bedua ensase a wo ebi mu bedua wo so yetumi ma ebi num bi ti se forest reserves nom ne ade yedua bi wo ho na ye ma ankra ne nwumaku no so bi ma won so wo kodua wo ho se eba obroni se technical advice a yen na ye de ma omanfo ebu wo ha obeba no se o me pese me dua se adua yi wo ha ye be che o se da bi eyi won fancy ha eyi wo disi ha tokru na wo betu na wo se ye kire in distance every tokru ba ko rikotokru ba kum ye be show sa niema ni nyina se dua ni rinyina e wo se ye be show bra wo se wutwitwa ho na atumi anyin akosoro ten na ye fefefe technical advice in the Forestry Commission for na ye de ma into Green Ghana Day Forestry Commission yen na esi yen nanso Ministry of Lands and Natural Resources won so ho won ne yen ministry a ye hye won ase a ye ni won didwuma na emom eba implementation ankasa ye Forestry Commission fo adwuma mate na afi no site ben na ye bedua nua no afi de ye wo miai ni bebre omanfo ankasa de wo wonde
ankra wo wonde nyumaku so wo wonde sorry na mefa sa kwan so abon sorry ho amabo won abaso na mada won ase wo dwuma so na wo diri boy Green Ghana Day obi bia wo ba bia obedua no Forestry Commission ye be ye commemorative planting ceremony was seismic observatory eben Forestry Commission yen office so obampanyin bedua ne de mrahye begwafo bedua wonde obia wo ba bia wo yesi ho say Green Ghana Day no bedua wonde schools ahoro nso abeje nnua ni bia won so wo rekwa kodua nti obia wo ba bia ore dua ne de na ye wie no sa no mo wo bibia mo beka hefa na wo pe bia wo benya na ye beje so ye free na aboni nyina to fama men me pa cho nnua ne yade makwa yenton obia wo kwa ye beje wudin wo telephone number wo address wo email landmark ye hwehwe wa ye behu wachi kwan enu na ye beje wo wi a nnua na wo de ama na ye wo contact bia se wo pese wo frɛ wo won sem bi se bia wo betumi afrɛ 0553231031 0506167130 0553250117 0506167136 sa number si wo fra wo benya yen na ye ne wo adi nkomo Forestry Commission asua ye wo mensi ne mantami ahoro nyina mu na kona koje wunua na kodua na wo wi a wo betumi akọ Google Play Store ye wo Green Ghana app wo ho a wo betumi a download na wo twa wo phone se ne wunua no wudua ne fa se ne rinyin fa na wo de atoso na ye nso ye hu se ne a wo boa Green Ghana Day edify inti mefa sa kwan so a omanfo nyina nkranse me pamocha obi biara wo nkoje ewunua ma no bomodin Cuban Forestry Commission asue wo omanyi mu ba biara na koje wunua na dua sa wo asem bisenso a bomodin fra number si a media to gwai ye beje wo so na ye yiwa no na Green Ghana Day no ye nyinara yakodua nua de madua dada no emudodo ahe na obeka se anyini yi a enwuye me pamocha ye hwehwe mu no ye wo so ha mu nchemu aduo so me 70% na etumi agina na nanso yiye ere ye fefefe mate mama na se ene ebra wonyade mayen me so me da masesa no pe ma frame me na ye di Green Ghana Day ho nkomo ehusha for me da ase hana me dem besi yes mpacho me say na ye first time wo hu channel ya na wa subscribe amaye na wa like na wa share na wa di ho adanse a cho bi so mra meka abusuan ko no se na ye nyina betimi atumpo na se na news bi e koso entertainment news bi e koso bi meeting the umbrella also we benya updating every day bi anti subscribe ma me na share na di ho adanse makraw